for medase se wode wa fide na to Adom TV megiri sa ho ye yo dwumadie we ye nkranhye adwumadie na me amede ho chia me edi amje so ene ni takotego obo odi anka mepe o se efro sai mate ya me hira o me koso a me kanioma ye taya yo a ya kwansidie ede ma ye mpuntuo ne ye edie ene mede insekuo ene ani ha na ebra wo insekuo gossip se oti ho na obi ba onchen na wo ha ase wo kansem da kire wa na ede nsem da de ede no ka what's the aba yese na na owura ye otiko na ha no na wabie wasom hanchen na utie. You know, sweet gossip can be very good, but talking about somebody is not the right thing to do. Se wodi obi ho asem ayantomago ehoro na bonten na wo so a wutie no na enye nsem nokura so na ya na gossip so no ya na enye nokura o. What is ese mesi eyantro na wase wo mre na wadi nsekuo afa nipa eno ho. Sansekuo na amudie no edane nnome edemamo wo mra nka samre na amudidi nsekuo no umie ne betimi atranse adwene se na nedei ede ne betimi ayo na ya sakra ya wade mu ne betimi ayo ya sakra ya adwuma mu ede ne betimi na ya sakra ya abrabo mu. You could have spent that precious time to create ideas, set goals and plan to make your life work. Na so obi a onam ne ba bi a wo meka amo obi a sebe onam ba bi o ye ne bibie na mod na tra ho se mo super na ani emra onya de super nipa no kasa mra na se ka mo transe na mo dwene se ehi ene ye de abrabo befa ede ne betimi ayo ne tumpon esika semu ade suam ne wade mu nyamesumu ede pa ne betimi ayo na ya firi bebi atia ko befoforo na mom sa mra no ena odi super obi na wo super nipa no ne ono super nipa no ofiri ho a ono so ne obi foforo ko super ho yeso obi ota edi nseko kire wo obi ano onam no de wo so de enam obo anse nipa na modi ne ho nseko no akote na de otan aba entimedie metiwe se wo ba na bedi obi ho nseko kire me a mesira ka kire o se idi ka mebisa wo ya no de to so mienu me shawden se koso naka samre no metimi de akode enne bi ada na magima home na mpo mapa hoodin bi ama me ho nseko esai adaje nseko esai nyoma bebre na mu ya na ye hunu se nseko emfa so bi ani so to so biom eye eni ha akwadworo waso anopai ana wiawe wonsa ehye domirifa twense amanfo bekwa aba de ma obie wasa na pai ana wiawe akotra sadwase na akọ gato baabi na wo twene mimi wo so ase abrabo ayeden na nyedene wo nsa wo adwene wo nan aka woni a woni on eboko shota free wo gato ho sa patashi ba ho ana wonko ankasa otimi transe ebisa se hi na memfanfa anwumi ba eyi na memfanfa ewradie ede na menyo na wo twere hihye be na mehihye na ma bra bo afiri wo hiam akoye edie mu hwan na metimi de me ho akotwere no osom be na mesom de na metimi adan na mayo na mum otefaako ena ansa she odamrifa ena otwadwasu ebosobo koso na yo sa sobo na wo bo no se be mo aduane adia atoje wankasa sobo bo emfa bibi mma emma wani ha aboroso ene dai wo adwumam ye ka se ko ebibi no me de ma bre me de wadi na wati ada woto ade ye sese obi beto ho ade a serekire no na bisanse ewure te sei ayewa ni ha ntuntimi na suba efe ede edi eni ha ena masabe awade akura guo
obema ba fie mabre wadwuma na beda konwa mu na yiri kwa omenua me wure say ayayaya wadi ha kosi se wo kan ni kura kasa na abufuo ani ha esai no mabebre akwadworo esai no mabebre na no wura bi ka kire me se menya ni ho na dwuma na ani ho am se hwe adwuma na ani ho adwuma ho pa wura na wasua adwuma bi da bi otifie onko adwuma osema adwuma amehwe no ye ntam frem adwuma mu am se sa ene wuti na anya yie ene pe adwuma foforo susua pe bi foforo na yo na wotio ya wo sa wo mre onyia na wo nyini yo ene krom ha so se de tie ya na tie o enti wan sakra koroson sakra. Life will never change until you change. Your circumstance will never change until you change. Your nation will never change until you change. All change starts with you. When you change the way you look at things, when you change the way you think about things, when you change how you feel, when you change how you reason, and when you change how you behave, life will change. Do not allow life to dictate to you how to live your life. You need to live your life based on your own terms. Mema brabo nchira kwa befa so. Wankasa sinkete na chira brabo bebe ode wa brabo befa. Me say do not allow your situation and your circumstances to tell you how you must behave. Define your role. Create a plan. Set a goal. Say afisende. Bosome sende. Hana mpesa meko. Set a goal and take the first little step. You can talk to somebody about it. But you will discuss it. Then trans eniha enye bre na ye bre si ane kono ene sa na abeko no. Me mpa abon se nye sa na abeko no. Me mpa abon se obanyan sakraye o wadwene mu. Obanyan sakraye e watinkam. Obanyan sakraye won susuye mu. Na obanyan sakraye wo suban mu. Na sakraye bo abrabo mu. Me da ase se onya amre hwe ame. Aha na meja wo. Uni otwedi ampo Nyankopon entina wate. Mama me na ima cameras, osmosis sound, MCR, and my production team. Randolph, Priscilla, empo ena eja wo be kan pedum da mo nyina ase. Odofo uni onyame entina.